Share say ya share. Yeah, me dey me fast. Na what we try mu dey am say me yira asamado. Na wo kan so yira asamado na. Say na mo hwe me mu me. Ma meji, why? Eni se mu me dey na just ma yira asamado. Na so na dey ma be pie o na. No credit say no so be pie o yemfa. O so be pie o nipa mu. Na na dey na wo do ma Ghana nyina. Yo, abusuafo na ye fie da. Na mo mfa nche se na watwetwe mu no mantemenka ne ma bi na ankoyi na nso dan a ene de maba na maba no se maka kire m se me bu ba kire ase na watwe na me desi na watwe ba ye be kofoforo so amen na aboa bi a ye frɛ no abebe na abebe se wotu a un se de ntakra ne na na chi no eje pe na nasam ne se enam so wahunu bi paint no wo se woni de onam wani bibia ye nche ne pe na aboa na de ntino wo kasa aboa no ne aboa afofranto ene fa yonko ene woni koye adwuma ene adwuma ne baae ene woni chemu ahodo miensa afofranto asem wo ka kire abene se ona ye pani nti obeyi baako eno yi baako ena o ka kire abene se ono nsu nkoyi bi ono nsu yi baako ena o se ne oyi baako aka no me so be sa afa ka me de ena bebe de ko kire ni nuanom no nse o ne se ne mo de ma we kura de wasisi o ne ye papa no a sika wo mu no eno no wafa no na ese de yede ma we de wo de kwakoye den no say ti adwuma me ye fifire a me sam ye ne kro ne ba nyina no ade yede ma me ni yo ene ese de mahu de ade a me de bebo de ro ne se obi a wo ne obi nam na mu ye bibia che ne pe na yede ba asetena mu a ni ba bebre esisi enuanom anokre na ore na koye adwuma ore na koye yemnu yemom abeba kusu ebeduru ni chemu no ho na abehu baabi en be ma wo ho na abehu baabi amfofanto wo ene baabi a mebe nso ewo na se eba ne sa no bididi wo a no wa kire ne se enu ntina abo abebe wo so otu a na sem ne se che ne pe na eno be wura na adwuma mu na hu se de wo ye no wo hu obi bu abebe nwuma nka matiti bom ye ko ozi obi amu abebe nwuma na there was this rapper been on all time and he friend abebe afeni mabi eso ntedi enche obi bu abebe nwuma ana de bi twatro no ye say yemfa nutuhunu enkosi oba pe ana enkwaware oba yemfa nutuhunu that is it enkoje den enkosi oba pe ana enkoje oba wade okay nana what can say mama mahu say TikTok nkrofo we you say na me wa be se me pere na me wa be dwanu ma che no ase me pere na me busa scars uni bi say do dey nutuhunu na ade ko tu ntimi nwanum say me wo fa na ehede gapo ha wanu hunu na ade ko say sabe open no ana opeso wo wa no ntoga na wo do anu hunu kokose na ye se fasika bra me ento we na ebi ni ho a no wo ko ya na wo ba wankasa wa ye se straw ya twa mframa nko a ene ye se asa anu tuhunu ya nso ye mfa nko ba asra sori adentia na ba asra sori kwa se ka tete no un se roman ba na ba asra ba un se roman fo de na won go cheese ene yero kon ni ade ena basre nso baaye no nso no won de won beto o manfo no so hum ye nyina mom na ye nso na ye adwuma ye ko na eden ya ye benya bibi wom na Roman ye okwa asore ni bewie ne ye che won ye ma ya nche obro ni wa wu a we benya cheese we nya cheese ya u benya wheat ni ade den grofo no mu free room to no mo de ba de won hu ye ne se ha de wokọ a ebi wo ho na mo wokọ basre nso de a na se bibi ni ho de a
asɛ na wato mu kakra ɛna wɔn so no ne wɔn pɛ wɔn ntaade a yɛhyɛ yɛn nso tena ne yɛ fra ntoma wɔn frɛ ɛsin baako a ɛsin baako ne fa ɛna ɛsin mmiɛnsa na wɔnyina duru baabi na fiansa na wɔbɛfira ɛsin nan ne ɛsin wɔtwe ɛno so no wɔde kɔ asɔre a yɛ ana yɛ obi bibi na gye sɛ wokɔpɛ ataadeɛ sɛ deɛ yɛhyɛ biara ɛna wɔde akɔ ɛno nti na sɛ wonni sika de bɛkɔtɔ ntaadeɛ no deɛ a sɛ ne kyerɛ sɛ baasra asɔre no wontumi nkɔ bi sɛ wode wo no to hunu ɛna ɛkɔ baasere enti mede mo bɛsi ha na ɛmo no na wɔtwe ɛba no deɛ ɛtɔ me bi wɔ hɔ a yɛ ato ntoma bi din yɛsɛ ntoma bi din de obonkwantia yes adɛn nti ne yɛto no obonkwantia na wɔtwe ɛbɛba no mɛkyerɛ matinana right na wo kuri na wɔse yɛtimi nya wo tetefo ahoma no kɔ ayo sɛ de dada no a 055 010 8123 055 010 8123 right nana